Yada mo nyina sese da ne da mo kai ho ene so se yada foforo twede mponyakopon de mai enu nti yatena se yede nananom nsem ede premo enne ye kwa amoafo ne ne yedui yete amoafo ho abakosem de yete no eye sagranti wo honom na se Ganet Wolseley ko de befoforo asanteman no nam so se bi wo hye asanteman ahemfie no hye ase wo oda so nso wo amoafo nam so ma amoafo man no boye enu nti na yatena se ye baba besua amoafo ho abakosem de nam so ma amoafo din no baaye na afen so amoafo adehye busua bɛn ne di amoafo akonya na amoafo akonya na nkasa de din de sen ehemfa eno mu firi ansa na mo ba betena amoafo na afen so no edin na amoafo man ne yede ma asante a ebra na asante ekode nkyerasa no yede kan ehu se nananom bi a omudi kan do mutiji a kyerema no yesua ho ade de bia eda abakosem mu a yesua ho ade na no nso so yehu se aduaben empanyimfo na se aduaben hene wono ena otu ne ho si ho woni asenefo no enne sasabonsam kokon ye wo obogu a enam so ma aduaben hene asanteman bo na baso a wo ma no Kumase ene asanteman adonten here na nnen so no ye baba besua moafo de na moafo nso eye de bo asanteman asante enwre emfidie sebi amoafo eye de ma won eno nti na yatena se ka se de besua no edoso edin na eye maame fozia ye na ye homra ye ba ye de adosua ne ba besom mo ye da mase enne de ye de hyase no de yebusa ne se amoafo abusua be ne de amoafo akonya no abusua won die amoafo akonya no eye sebi eye bretufo te sade mampon ene abakosam je se mampon eni bretufo nyina no na sebi omunti ankasa ene adanse ayase won nyina efiri maame baako asenemu eye maame anasa nana esiema guahia na senemu ena bretufo ni nyina efiri abakosam kyerɛ se esiema guahia wo firi fom ena wo baaye na amoafofo no nso eye bretufo a sebi wo nso efiri esiema guahia ase na won nyina ete adanse ayase na ebrebi druye na abusuamu mpapemu no na sebi asode pa e wa adanse ayase na obi epe bia kwakobo ne sesen na afi nso wa pena somdwe eno ene nam so ma amoafofo no nso sebi o muso bu o muketemu firi adanse ayase a o nso ye onwa adwen so muso kwakope baabi na o nso abo mo sesen o mo ne namu no ena won ekopie baabi na ye fre o mkope baabi o mo bo mo sesen na ye fre honom kukubuase na kukubuase honom o mkotena ya bo mo sesen no honom ena adanse ehene sabre no na ye fre no na ohene anu odi ade se adanse hene nana epienim kwaframwa nana epienim kwaframwa odikan na won nana ye adanse hene na won so ibretu ni saa enu nti wo hwe se ni nuanom bretufo omunyina efiri sabi adanse akwa na ha no enu nti otubofo sabofo enti amoafofo no nanka onu onkokasa nanka on samra wochi bofo ne beto amoafofo no ewo kukubuase obaaye no eno ode ne nantese ombusa no kwanso omma ne nso num no bu ombusa no kwanso owie no obo na mane ena wode de yede ne baaye no wode to wanimu ena omuso ka chense bibi o nante apemaduri pa de omusa ho achi a enyeye enti sese ombesan pa de bi omunsan ko achi enu nti anam so ema edin ane be won kotan ne fo okukubu ase no edin ne dane ba ya ahensan na chese omusan a enyeye won tena ahensan honom che kakra ebra won hu se omunuano mamponfo efi behina se asa do won ani akere mampon akrofon so no eno mo so ye omadwen so mo so entena ahensan bio omo so ebekọ omanim na yi no mo so nenam mu a
ɛna sɛbi wɔn kɔpie amoafo a wɔn ɛbɔ wɔn sesen ɛwɔ amoafo na wɔn kɔtena a wɔn kɔbɔ wɔn sesen wɔ amoafo no ɔpanyini a sɛbi na wɔn efiri ahensan ɛba kukubu ase ɛbɛ nyinaa no na nananom mmiɛnsa ɛna wɔn di abusua n'anim sɛ ɛyɛ abusua panyini a sɛbi wɔn hwɛ ɛtoto nneɛma a ɛma asomdwe ɛbaeɛ ma wɔn nante no nso etimi yɛ fo akotiafo fie ɛne agyekum hene ɛna afei nso atadudu na wee mu nananom mpanyinfo yi ɛna wɔn yɛ abusua pɛ na so wɔn di abusua n'anim a ɛde wɔn ebeduru beebi a sɛbi wɔn edi kan bɛbɔ wɔn sesen na ɔpanyin a wɔdi kan di wɔ adeɛ sɛ amoafo hene na yɛfrɛ na ekuaku panyini na ekuaku panyini di adeɛ kyɛ yie paa saa bere no na amoafo nyɛma meka asan no amoafo nyɛ meka kwama ho anasa na amoafo ɔtene baabi odi ne kui a no wɔn ka kwaman ho saa bere no a wɔn efiri ayɛ ase ekopia ahensan ɛbɛba wɔn ɛbɛtena amoafo no saa bere no nyinaa mu no na nana korobia memfi anana wodi adeɛ sɛ kwama hene saa bere no nso na nana ekuaku panyini na wɔn nete akonya so sa amoafo hene nana ekuaku panyini a wɔn bɛyɛ amoafo hene a wodi kan no saa bere no na ɛyɛ nana korobia memfi abrɛ so na kwama hene na amoafo nhyɛ kwama ase na amoafo te ne ho ne nase a no wodi ne kui na wɔte akentambrɛ so saa na nana ekuaku panyini na ɔte akonya so sɛ amoafo hene ɛna afei so na obiri yɛ boa brɛ so nyinaa no na ɔte akonya so sɛ amoafo na obiri yɛ boa na abrɛ so ɛna wɔhyɛ ase sɛ ngwade asante nkabɔmu no ɛba ɛsan sɛ na nneɛma a wɔde kɔsom denkyiraman no na denkyiraman no apagyam ɛno nti na obiri yɛ boa a no ɔyɛ kwama hene ɛna ne asante aman no ɛhyɛ ase sɛ wɔn edi nkɔmɔ na wakyerɛ wɔn sɛ sesei no si yante wɔ ho anasa wɔn anka wɔn ho amumu a ɛmoa saa nkabɔmu na obi yɛ boa ɔyɛ kwama hene de kan de baayɛ no na nana amoafo hene na ekuaku panyini na wɔka ho bia na wɔdi mu ntintinman paa ɛno nti ɛbrɛ a na obi yɛ boa ɛkra kɔɛ anasa wɔtɔ wɔ akono no na kyɛ sɛ ɛyɛ ade a amoafo man no so ahyehyɛ de ato hɔ sɛ ɔhene bi a ɔbɛba biara no so ɔde asante nkabɔmu ba amoafo nso ɛbɛsɔre agyina mu ɛdi mu ntintinman paa ɛno nti ɛbrɛ a nana ekuaku panyini ɛkra kɔɛ ne nua bɛrima ketewa na ne ekuaku nipa a odi kan ɛna wɔn nso ɛbae saa bere no na ɔpem so setu a odi kan na ɛyɛ ɔsantehene ɛno nti ɛsan sɛ na ɛyɛ nhyehyɛe a na ne nua panyini ayɛ ato wɔ ne nti no ɔno nso bae no wantwentwɛn ne nan ase koraa dɔm asa a ɔpem so setu kɔɛ no okobi ɛna afei nso yɛ denkyira no nso so na ne ekuaku nipa a odi kan ɛno nso saa kon no nso so wokobi na ɛbra na ɔmo ba bɛboaboa wɔn ho akɔkon no na adɔntɛhene ɛne asenefoɔ no asene ahemfo no ɛne sasabonsam akɔkɔko ɛwɔ bogu a ɔmo adi ahonhom no so nkunimu no na ka adeɛ baako ɛwɔ sa asanteman ɛyɛ na emu na adi yie mu no obiri kɔmfɔ no kye ɛhyɛ sɛ ɔmo behia kwadaa ketewa motofoa na yɛde no ahyɛ dan mumu yɛka dan mumu a dan mumu yɛ dan a yɛsi a ɛdan a ɛnni pono ɛnsa ɛnni mpoma na sɛ mframa ɛne biribi anyɛ de ɛmfam saa dan no ɛna ɔmbɛhia na motofoa no motofoa akora ketekete akora yɛwɔ no foforo yɛde no ahyɛ saa dan no mu na yɛde no asi asese dwa so na yɛde ɔkra ɛnso so aka no ho ɛnam akomako wɔtwe akyi no yɛkɔbu dan no sɛ akwadaa no ɛne ɔkra ne te ase a na ɛkyerɛ sɛ asante kɔsa na asante ebedi denkyira so nkunim saa bere no mu no na ɔpem so setu na wɔwade amoafo ɛde hye baako na yɛfrɛ no sumasiesi na ɔno so awɔ abaaya ketewa koraa yɛfrɛ no ɛkya ɛno nti maame sumasiesi ɛde ntoma bɔ ne mu de ne ba ketewa no ɛma obiri kɔmfɔ no kyɛm yɛde akwadaa no ɛkɔhyɛ ne wɔkra no ne akonya no ɛde kɔhyɛ da mumu no na wɔtwe soɔ no ɔmo kɔbu da mumu no na akwadaa kya na ne ho ɔden a wɔte ne baabi kora wodi na agoro
saa so na wɔkra no so na bibia nyɛ no enu nti onyi baaye no ma nananom nyinaa nya gidie se yɛde akwadaa sɛ bi wotua no foa no ɛne wɔkra akwahyɛ da mumu na sɛ na wɔtwe so no akwadaa no wanwu wanyɛ mmerɛ yɛyi ni mpa agoro a wodie no ɛsan sa wobɛka sɛ sesia no yetu no afiri no foa no ani agye no ho nti na ɛkyerɛ sɛ asante kɔ saa na wɔn bɛdi nkonim ɛnam sɛ akwadaa no kɔhyɛ yɛde no kɔhyɛ da mumu na wɔtwe a wanwu ne nti no ɛnam so ɛma yɛdidin ɛka ɛkyan ho a na wɔn frɛ no ɛkyan manwu na sɛ akwadaa wosai na kɔhyɛ dan mu a wanwu ɛna yɛde sɛ di ne ka akwadaa no ɛho na okuaku nipa a odi kan ɛkra kɔɛ no ne wɔfa ase na na adokɔkɔ ɛna ɔno so ebedi ade sɛ amoafo hene sabre na katachi opoku ware a wodi kan na sɛbi wodi ade sɛ wɔsante hene ɛko bia na opoku ware di kan ɛko ye no saa kon no na adokɔkɔ okobi achem kon no okobi bono kon okobi jama kon no so okobi na adokɔkɔ ɛkra kɔɛ no na amoafo sɛi ɛna wɔno nso ebedi ade sɛ amoafo hene sabre na kusi obuadum ɛna na wodi ade sɛ ɔsante hene ɛko bia na kusi obuadum ɛkɔɛ no saa kon no na amoafo sɛi ekobi na amoafo sɛi ɛsa ɛsom na wɔsɛi kwadwo ɔko awia ɔno nso so na abreso ɛko bia na wɔsɛi kwadwo ɔko awia ɛkɔyɛ bia no na amoafo sɛi saa kon no okobi banda kon okobi wasa kon okobi ɛna afei so dagomba kon no okobi daaya ne yesua de yɛka kon ahodo a nananom ɛkɔyɛ ɛnkyɛ yɛde nananom akon ahodo asante kɔyɛ ɛyɛ tribal wars ne nyinaa no yɛde ne nyinaa ho adesua yɛde baba besomo ama yɛsɛ yɛka coastal campaign na sɛ yɛka duodo wakon a de nam so makon ne nyinaa baayɛ no yɛde ho adesua nyinaa so baba besomo nti wodi ane so be subscribe no ahyɛ ama afoforo so enya bi ahyɛ bebia amoafo wɔ no ɛyekura da yie pa ɛda kwa ho sɛ wofiri bekwai wofiri komase na sɛ wodi wani ɛkyerɛ mfimfim mantem Cape Coastal kuro no ɛda yie pa ɛno nti nam sɛ na kuro no ɛda yie nti na ɛda kwa ho nti no ɛnam so ma abretufoɔ no mu bia sɛ bi wɔn nso so etu bata no ɛbɛbɔ wɔn so sɛ wɔn so bɛka ho bɛsrɛ ɛmɛ ma wɔn baabi ma wɔn tenaeɛ ɛna afei so abusua no nso so bi ɛnso so ɛbaayɛ ɛnam so ɛma amoafo ekuro no ɛtrɛ ntɛm ɛnam bia kuro no ɛda ne ntena ɛno nti nananom nyansan mu no ɛna wɔn bobɔ sɛbi ɛsom dwa no ebi ɛdema bretufo a wɔn so ɛbɛka wɔn ho ɛkyerɛ no ɛne abusua hodoɔ no maka no ɔmobɔ akwanya ne bi ɛdema wɔn sɛde ɛbɛyɛ kyene bi no ebi mo ma mesɔre meka sɛ ɔmo so yɛ bretufo a wɔn di amoafo akwanya na ɛyɛyi nana amoafo sɛi ɛkra kɔyɛ no nana amoafo poko odi kan ɛna ɔno so bedi ade sɛ amoafo ɛhene sabre no na wɔsɛi kwame panyini ɛna sɛbi ɔno so te akwanya so sɛ wɔsante hene ɛko ahoda nana wɔsɛi kwame panyini sɛbi ɔkɔyɛ no nana amoafo poko odi kan saa kon no nyinaa so wɔkɔ bi ɔkɔ jama kon saa kon ahodo a ɛko ahodo bia a sɛbi nana opoko fofie kɔyɛ no nana amoakopoko odi kan saa kon no so kɔ bi nana amoakopoko a odi kan kra kɔyɛ no nana amoafo poko ɔtɔso mienu ɛna ɔno nso bae saa bre no mu no nana wɔsɛi kwame sibebo nsu ɛna na wɔte akonya so sɛ wɔsante hene nana amoafo poko ɔtɔso mienu asante ɛne mfante kon edi kan no saa kon no kɔ bi ɛko asante ne mfante kon wɔ afia pem ahan wɔtwe nsia mu kɔ bi ɛna afei so afia pem ahan wɔtwe edu ɛba komo saa kon no nso so kɔ bi ɛna afei so mfante ɛne asante kon mo kon no afia pem ahan wɔtwe edu ɛnan mu ɛkon no nso so kɔ bi na sɛ kon asante ne mfante kon yɛ ebre di kan 1806 okɔ bi 1811 na afei so 1814 nana amoafo poku a wɔtɔso mienu ɛkɔ asante ɛkon yi nyinaa mu ɛna afei so edi nkra kon a asante ɛne jama man no kɔɔ yɛ wɔ afia pem ha wɔtwe edu enso mu 1817 ɛkon no kɔ bi na afei so samankɔ kon no ɛno nso kɔ bi wɔ afia pem ha wɔtwe aduonu ɛnan mu 1824 mu nana wɔsɛi yaw akoto abrɛso no ɛko ahodo a yɛduodo wakon no
Nana Amoafo Poku otoso mienu woni Asanteman ne call saa kon no eno nti na Nana Amoafo Poku otoso mienu wosom Nana wosai Kwame Asibebonsu ena afen so wosa esom Nana wosai yaw akoto Nana Amoafo Poku otoso mienu ekra koye no Nana wosai yaw eno ono so bedi ade sa Amoafo hene saa bre no na Nana Kwakudua a wodi kan ana sabi wote akonya so wosante hene eko a Nana Kwakudua odi kan ekoye wa afi apem ha wotwe aduosia miensa mu no 1861 eye coastal state no saa kon no okobi Nana wosai yaw ensom Nana Kwakudua ena afen so wosa som Nana Kofi Kakari na creepy wall ekon no okobi ewa afi apem ha wotwe aduosia nkono mu coastal campaign wa afi apem ha wotwe aduoson miensa mu saa kon no so okobi Nana wosai yaw ena sabi wodi Amoafo dom no animu Amoafo sadom no animu di kan ekosi mpimpim ansana omo di kan ene Sir Garnet Wolseley edi boani ansana Asante sadom no a won aka no so ba be ka ho a ekon no koso ewa Amoafo eye woda so no ho na kon no hyase ene te bepem nei sa wokwa Amoafo a omaye nkae dum bi de esi ho a ekai eye Sagranti Wall ekon na ekoso wa afi apem ha wotwe edioson enan mu no enam saa kon no so ena da ne da ye ka bakosam ne ye ka Asante bakosam a Amoafo edin empemu eda no Nana wosai yaw ena wodi saa sadom nanim na saa da ne ye wukuada sede Amoafo adehye esi eto saa da no ene Asanteme adehye esi toye no na asa moja egu Amoafo sase no so na ebinsi da eno nti ennam saa yaw ene dom ne adehye asebi wo mo hwere wo nkwa saa da no enam saa kon na Sir Garnet Wolseley ne sadom de befoforo wo no eno nam so ema no beye saa wukuada no ebe ya Amoafo entamwa na se wo ka saa ntam no dia na se ye nibremu pa na wo kan ya Amoafo man no eyaw Nana wosai yaw sabi wokra koye no Nana wosai akodwo no ono so bedi ade saa be na Nana Mensa Bonsu ena na wote akonya so se Osante hene Nana Mensa Bonsu yetu na de so no saa be ne nyina mu no na Nana wosai akodwo ete akonya so Amoafo hene ansa na Nana Kwakudua otoso mienu eba Nana Kwakudua otoso mienu ekra koye no ena barima atwene boana ena afenso barima akosi ageman Nana prempem ntokwa no hyase ewa Asantema mu na we de Nana wosai akodwo ano ya Amoafo hene no wamfa no ho ama mefarefare mu kura ha wotwe ne ho ezanza o se adehye ne na anya Asante adehye no ayigofo na anya omoko no omoko a wondo oyesomfo anu nti wondo nkota obi achi to wondo kotwe ne ho epe ne ba ebetinaye ekiri no Nana wosai akodwo wone Amoafo man no anaso wone na adehye ekobo omo sesen ewo omo so etu batako achem ena wo nkope o mba ebetinaye ewo achem na omo koduru achem no omo kwatena omo asumdue mu anche ana Nana wosai akodwo yetu na de so ena won de akonya no ema wono anu nua prekope Nana Kofi Abrante omo de akonya ma Nana Kofi Abrante ne nyina no mo achem anche no mo se tu Nana Kofi Abrante ade so eno mo sa ade akonya ne ma Nana wosai akodwo a wode Amoafofo no ko achem na wo mkotu na de so o mo sa ade akonya no ema ne bi eno nti Nana wosai akodwo kuro ya ena esa ede Amoafofo ne sa ba wonchi ebiemo osade wo mba wonchi Amoafo no eno mo sa tu Nana wosai akodwo o mo sa tu na de so eno mo de akonya ne ma no o mo de akonya ne ma Nana wosai entwi a wono so ebedi ade sa Amoafo hene Nana wosai entwi ono nso so yetu na de so sa Amoafo hene eno mo de akonya no ema Nana Kwabena Poku abreso na Nana ageman prempe ena sabi no wodi ade se Osante hene Nana Poku abreso no ena sabi so sabi nyado Amoafo ahemfie no wosiye eno nti yebehu no Nana Kwabena Poku Amoafo hene otoso sen na abreso ena osi Amoafo ahemfie no
Nana Kwabena Poku obesom akonya na nkasa amofa akonya no obesom amofa akonya ne yie papa ema mo nya japade pi na breso na akonya no ho mpempena de nyina wope ene akonya na japade nya wope edi egu akonya no ho no waka ho bi ebra eya asante enkabo mu biwa Nana Prempeh fi se hye so bae no ogefo bosom ne de edikan wa afa apem hankono eduasa enum mu no sa Ashanti Restoration and Ashanti Confederation no na sebie son sebie nyado Nana Kwabena Poku na waka ho bia no wodi mu ntintiman pa Nana Kwabena Poku ono nso yetu na de so wosi ahemfie ni nyina echi no ene ejapade opede ma akonya ni nyina echi no amofofo no sa tu na de so ene omode akonya no ema na na okueko nipa otoso emienu tumfo se osei ageman Prempeh a otoso mienu sa bre no no na yo santehene na na okuako nipa a otoso emienu ono nso so yetu na de so ena Nana osei Kofi enso so ebedi ade sa amoafo ehene Nana osei Kofi ebedi ade sa amoafo hene no ono nso enam ne nsa so ena won si ye Presbyterian Primary School wa amoafo no on esiye Nana osei Kofi ono nso so wosi school ni nyina wieye no yesa tu na de so ena omode akonya ne ema Nana Kwame Jemi na omo susu se anase nsema na omota aka ne se Nana Kwame no ono no ye hoho no osa ya aso na ni kura no onye bretuni a na wodi amoafa konya no a eyeye Nana ya dufie no sabe no na eye amoafo ehema no watena konya so watena ma konya no so ache emfie aduasa miensa 33 years enu nti okasa de hye de wonenim na de hye na emom no abrante edi akonya ma ne de wonye de hye kura ena wonsan so nye bretuni wo ya so nani de akonya ne ma no a enyeye asam no ekopie yero santehene enim asam no ko hene enim no enna amoafo hene na wotu na de yeso no Nana Kwabena Poku ono ne kodi adanse de ema Nana Kwame Jemi ena no wo kase Nana Kwame Jemi nya hoho wo ye bretuni ono Nana Kwabena Poku ni nua eba no a wanya nchen wo ye de hye pa a wodi akonya no a eyiye eno nti ennam sa adanse no a Nana Kwabena Poku ekodi ye ntina otumfo se wosaya ageman Prempeh a otoso mienu de akonya no ema sabi Nana Kwame ema onu bedi ade se amoafo hene na anche ena Nana Kwabena Poku yade bi ball no a sabi ofiri mu na nipa no mu bi kase enema danse krumu na wokodi ye no ono so ye de sekan a sabi wensuro ne ntam na wanwene se bibi bo akonya no ho ban te sesebi ukoka asem a ennimu a ebebu abo no wanwene nyina ho to no mususu se aye adansekrumu no okodi ye no a wanka ne kura nkyere sebi wasantehene nti no enne nam so asebi akonya no abo no a ekuno Nana Kwame Jemi nso so wono ankasa tu ne ho ade so ena afin so akonya no ekoda baabi eda ebra Nana Kwame tu ne ho ade so no na na ekuaku nipa a otoso mienu a yetu na de so no omo sa de akonya ne ma no a wasa fa din foforo edin ofa ne na ekuaku nipa otoso emiensa ena odi bedi ade no ono ye panyipa ono eda Department of Social Welfare ano na wono omo esi women training omo so si entete bia de mama ena afesu nkwada ene won madidem no omo si ede ma amoafo efo no wa afa apem hankono aduasa eduosia baako mu 1961 mu ena omo si omo wie bebia no 1961 mu ano ena sabi CPP aban no baaye enkroma aban no de ekwan a wode asanteman faso no na nya asem ketwa CPP aban no baaye no ena Dr. Kwame Nkrumah say amoafo hene na wonka ne party no ho support no no ono no edi National Liberation Movement achi enu nti ondime ne ntina wo mamu ma ne nyeye ono meyo mampanyini ema ono nso metena konya so sa amoafo hene enu nti Dr. Kwame Nkrumah epamon sabi na okuaku ni poto so miensa efira amoafo akonya no so a wode akonya no emma opanyi bia na efre no opanyi Kwabena Pia ena ono nso so na dia na yetade frɛ ne pa no
ɛyɛ apia kasagyan ono ɛna sɛbi na ono so yɛ bretu ne die na emom no one de hye ono ɛna Dr. Kwame Nkrumah ɛde amoafo akonya no ɛde man ntisi yɛte apia kasagyan gidi sɛ wota atede ɛhɔnom ono ɛna Dr. Kwame Nkrumah de amoafo akonya no ɛde no nti no ɔde akonya ne ma ne wie no ansa ma na nso saa bre ne nyina mu na amoafo ɛyɛ brempɔn ɛde ma asante na bra Dr. Kwame Nkrumah ɛde apia kasagyan ebedi ade sa amoafo hene no wa ma na nso anu osa pagya no ɛma ne bɛyɛ ma hene ne nyina mu na Dr. Kwame Nkrumah nim sɛ wɔn hyehyɛ mu sɛ asante memu de baabi wasante hene akonya durubia no asante hene ne wotumi sɛ wo pagya ma hene ana sɛ opagya ne brempɔn ma ne bɛyɛ ma hene nanso so no Dr. Kwame Nkrumah bu n'ani gu so ɛsan sɛ na onim de wɔyɛ ntina opagya apia kasagyan ɛma ne bɛyɛ ma hene a wɔde no ho ɛno nti wɔafe apem hankono aduosia mu a CPP aban no guye no ɛna sɛbie so sɛbie nya do na nakwabena pia yetu omo ɛfa mmara kwan so ɛyɛ NLC no degree 112 no ɛna omu gina sa mmara no so ɛna wɔn editu na de so a omo sa de akonya no sa ma na ne okuako nipa otoso miensa ɛma wɔn nso bedi na ade tamoafo hene na ɛsan sɛ na ɔno nso nim amane ɛne sɛde asante ɛntekyeye ne ntotoye sitie ne ntino ɔno a woro no ho firi soro hɔnom na aban de ne kɔhe no ɛsan sɛ na nya amane kwan so ɛna ɔba fam bia no ɔwɔ no ne brempɔn no ɔbɛkɔ so a edi ne brempɔn saa ɛwɔ afiapem hankono aduoso nsia mu 1976 mu ɛna na okuaku nipa na sɛbi na okuaku nipa ɔtɔso miensa na wanyini ɔkɔnanim na sabra ayi ɛsɛ niema ɛwɔ so yɛ no wontimi nyɛ ɛno nti no ɔworo no ho ɛde akonya no ɛma wɔno ne wɔfa ase na opoku ampoma ɛna ɔde akonya no ɛma no na ɔno na yɛ founder na sɛ wɔno na yɛ opanyi kwankyerɛfo a ɔno opanyi kwankyerɛfo ɔno na da Institute of Professional Studies ano ɛwɔ Lagos mu no na ɔno yɛ opanyi a wɔda no na nsana na ne okuaku ni poto so miensa ɛbɛworo no ho de ama ne wɔfa ase no wɔne mpanyinfo wɔne mpanyini ɛna afɛn so ade hye no no nyina ehia yɛ ansana wɔn nyina agye atuma wɔworo no ho de akonya no ama ne wɔfa ase no ne wɔfa ase nso bae na din a wɔde bedi akonya no nana amoafo poku ɔtɔso ɛnan nana amoafo poku ɛsom akonya ne yie pa wɔsom asanteman ɛsom amoafo ɛman no mfie mako aduonu 20 years ɛna wɔde som ansana otumfo poku ɔtɔso mienu wɔpagya amoafo akonya ma amoafo akonya ne bɛyɛ ma hene ɛwɔ afe apem hankono aduokono nsiam 1996 ɛna amoafo man no ɛbɛyɛ ma hene ɛbra amoafo man no bɛyɛ ma hene na na amoafo poku ɔtɔso ɛnan ɛsrɛ sɛbi otumfo poku ɔtɔso mienu sɛ wɔsrɛ ne sɛ ɛsan sɛ na abrɛ so ɛna sɛ ne monyam hye yaba ɛde ama amoafo man ne nti wɔsɛ sɛ kwan da hɔnom a nko ɔno ankasa din a wɔde sɛbi ɔno ani din a na wofo de to no ka ɔbɛsrɛ sɛ nko betimi de no wɔde ayɛ ne nkonya din na nko yi na amoafo poku ɔtɔso nan no so afiri hɔ ɛno na otumfo poku ɔtɔso mienu ɛma no saa kwan no ɛno nti wɔsesa ne din no a wɔsesa ne din firi na amoafo poku ɔtɔso nan ɛso ɛde ɛba nana poku ampoma na sɛ ayɛ ɔno ankasa ne din hankasa wɔde ebedi ade sɛdeɛ nana no mu bi ɛyɛ no ehu sɛ kumawu ne din ɔno ane din ɛna sɛbi wɔde ɛka ne nkonya din ho na sɛ ɔno edikan tepan so so saa na teɛ nana no mu bi wɔ hɔ no mu a ɛna afei nso so sɛ yɛhwɛ ɛkyamfo asafo bo ayɛ asafo akonya no so a ɛkyamfo ɔte so sɛ a ɔno ane din ɛna sɛbi wɔde ebedi adeɛ ɛno nti saa amane mu no wotumi yɛ ne saa ɛma ne eyiye saa bere ni mu no na amoafo ɛbra a yɛpagya amoafo ma amoafo bɛyɛ ma hene wɔ afi apem hankono aduokono nsia mu no saa bere no nyina mu no na amoafo asom asanteman na sa amoafo baayɛ no mfie mako ahanu aduowɔtwe 280 years esa amoafo baayɛ no enye nne amoafo asam ɛne yɛken ɛno nti bra edin ne sesan ɛbɛyɛ na opoku ampoma no na sɛ na abrɛ so
ɛna amoafo enya ɛyɛ manhene edibre no enkura hodo a ɛwɔ ɛhyɛ amoafo ase ma amoafo mu yeduru no ɔmo so nya mpuntuom ensuo a wɔn nom no ekura biya nya nsupa ɛnomoyɛ ɛyɛ Nana Opoku ampoma abreso ɛna afei nso so no enkura hodo ɛwɔ amoafo na afei nso ɛhyɛ amoafo ase no wɔn SSC culture center yɛ culture center Nana Opoku esi yɛ sɛ de bɛyɛ ada ne da da chinchirima ne ba wɔn sɛ yɛ kasa granti wɔ beebi ɛkɔ so ɛnam so ma amoafo ntam ne ba ya na wɔn sɛ bia ɛkɔ so enie amoafo kɔ hɔ no ɛwɔ hɔ nom sesi a ɛwɔ kwan ho pɛɛ bia amoafo hema sɛ bi ne didi bia ne wɔ no ɛhɔ nom ɛne wɔ ɛno nti ensu ahodoɔ a wɔn anum ne nyinaa no ɛnam na Opoku ampoma ɛnsa so ɛna sɛ bi wɔn nsa nso ɛkaeɛ amoafo ekuro no mu baabi abɛfa bi mfuturo ni baabi a yegu baabi a wɔn mantwea no wɔn kuro nketewa mu nyinaa no yegu baabi a ne nyinaa nso so ɛnam Nana Opoku ampoma ɛnsa so ɛna ɛbaaye ɛno nti wɔn mfimpim mmienu ne wɔtwe mu no sɛ de bɛyɛ a ɔbɛhyɛ nkodaa ɔbɛhyɛ wɔn kuran no enwumasua de daa ne daa no onyi ne ho mfiri mu ɛna afei nso so sɛ de nkodaa ɛbɛtu mpo akɔ animu no daa ne daa wɔn so ɛyɛ n'asɛm hia paa na ne nyinaa mu no wɔyɛ na amane afam ɔmfo obi ani agorɔ nsiesie mapa mpuntudwuma ahodoɔ kɔ so no asɔde afam no so no wɔnyɛ wɔn mu gye sɛ wɔyɛnte sɛ anaasɛ gye sɛ mpanyinfoɔ bi a ma wɔn naso ama meyi na sotire sɛ anaasɛ ama mesrɛ sɛ wɔn pɛ baabi ɛsi wɔn asɔde dan Nana Opoku ampoma ɛbɛboa wɔn ama wɔn anya baabi ɛsi wɔn asɔde dan ɛno nti yɛka mmoa paa deɛ asɔre nsɔre ahodoɔ a sɛ bi wɔn amoafo no deɛ obiara di ne so ɛmfa so na sɛ yɛka som ankasa deɛ a wasom yie na yɛka amoafo edin no nso so a amoafo ekuro no deɛ nam so ma edin ne ba meka sɛ no sɛ yɛnsua de ne wie ne yɛbɛhu ne nyinaa abakɔsɛm ɛkyerɛ sɛ ɛbra na ɔba adeɛ sɛ bi na wɔtwam akɔ asumenya no wɔkɔ asumegya no oduru amoafo no ɛna sɛ bi wɔyɛ n'adwen sɛ ɔbɛtena ne mu kakra na ne wie mu bribri nti ɔbɛtena ne mu kakra ɛno nti sɛ adeɛ kye a anaasɛ sɛ ohun sɛ wie mu yɛ a na watoa na kwantuo so oduru amoafo no okohyia abrewa bi na ɔno sɛ bi wabɔ ne sese a wɔte hɔ na amoafofoɔ nyinaa no wɔn na naprɛkopɛ no na yɛfrɛ no abrewa musuo okohyia ɔba adeɛ kohyia abrewa musuo no ohun no wampɛ n'asɛm saa na abakɔsɛm kyerɛ sɛ ohun no wampɛ n'asɛm ɛno nti no edin a nanka oduru baabi a ɔmo din no oduru amoafo no ɔyɛ n'adwen sɛ ɔmo wɔ din ɛno nti ɔkɔpɛ dua bi ase dae ɛna ɔyɛ n'adwen sɛ wɔtene ne mu kakra nti na yɛ sɛ ni yɛ sɛ ekosan no ɛna ɔwea saa dua wɔda ase no ɔwea tare soro na ɔwea nso so deɛ sɛ ɔyɛ n'adwen sɛ ɔyɛ deda hawa na sɛ ɔyɛ deda hawa nkasa ɔwea ne yɛ dede ha ɔba adeɛ saa nti ɔba adeɛ nso soma na ɔba adeɛ nso so na kwada ne nam ɛna ɔka kyɛ na kwada ne sɛ wɔmfuru dua no na wɔmpam ɔwea no emfiri dua no so ɛno nti bra ɔba adeɛ kwada no furu dua no a ɔkɔpam ɔwea no na sɛbi ɛyɛ dua soronko a ɛyɛ a sɛbi nya do wɔn onim fam no ɛyɛ a ne ekura wɔ no na ɔba adeɛ deɛ no na sɛbi ekura no a ɛno ɛna nakwada no ɛsɛ nakwada ne ɛsane no ɛna ɔbɛsensen so to ɔbɛsensen so no ɛna ɔyɛ ne nkakra no osi firi so nti ɛnam so ma ɔba adeɛ dua no a sɛbi ɔde yɛ nsɛnkyerɛ no ɛka so nti yɛn na adeɛ kyenyɛ ɛna ɔmo to ɔmo akwantuo no so ɛna ɔmo koduru asumegya okoduru asumegya no ɛna sɛbi yɛma ne nsuo no mu yɛ ɛna ɔde ne nante sɛ wɔbɔ na maneyɛ ɔbɔ na mane bɔ ne mu no ɛna ɔkae sɛ dua no wɔkɔda aseɛ no na baa na ɔde yɛ sɛbi ɔde yɛ nneɛma no ogya no odua no so na ɔba so ɔyɛ akae kuro no ɔkae baabi wɔn kɔɔyɛ no ɔyɛ ya no wɔnkae die no nti no ɔka kyɛ nakwada no sɛ na wɔnkae me wɔnkae sɛ
dua na mekoda ase na amoa me ma wo foreye no eho asem na meke se dua no so na meja me dua na de ato enu nti na obo ade akoda na efe na amoa enu nti ebra na obo na mane ya kire esumigya ehene no wo ka kire ne se na wo ka na ne refia wo frɛ na akwada no so akai no wo ka se ba bi amoa dua na me ma wo foreye no ene se nam so ma wo nya din amoafo enu nti amoafo din ne de eye wo bo ade ene to kuro ne din amoafo na amoafo abakosam no so yesua ehu se wo ntam wukuada eda se Genet Wolseley ene asanteman bekonye no se de moja esi hwiegu amoafo asase no so ena afen so amoafo de hia eto saada no eno nenam so saada no mu no ene masa amoafo man no eboye sanse na doma na egu amoafo no nyenye dom ketwa eno nti se wo kasa wukuada na se waka amoafo entam a sebi yemoso ye hwe nananom mo bedi ade se amoafo ahemfo a ye hwe maadwa no ne ya hwe emmema edwa no nso so aka ho emmema edwa no nananom mo bedi ade no eye aduowotwe ena afen so emma no nso so eye enkono na se mmema no edoso sen emma no eche ese mmema no na mmema no mpo no enye tutu omo no a begidi yese nkomo nso nka omo no so sei wahene odi kan bedi akonya se amoafo ehene na na okuaku panyine na okuaku panyi krakoye no na okuaku nipa odi kan ne baaye na okuaku nipa odi kan koye no na adokoko ene baaye na adokoko koye no na amoafo sei ne baaye na amoafo sei koye no na amoafo poku odi kan ne baaye na amoafo poku odi kan ekoye no na amoafo poku otosomienu ene baaye na amoafo poku otosomienu koye no na wosei yawo ne baaye na wosei yawo toso na wosei yawo koye no na wosei kwadwo ne baaye na wosei kwadwo koye no na kofi abrantie ene baaye na kofi abrantie tu na de so no na wosei kwadwo ene osabedi ade na wosei kwadwo enso koye no na wosei entwi ne baaye na wosei entwi nso tu na de so no na kwadwo poku ene baaye na kwadwo poku efiri ho no na okuaku nipa otosomienu ne baaye na okuaku nipa otosomienu koye na wosei kofi ne baaye na wosei kofi koye no na kwaku jimi ono na yekwatwe ne ho manso no na kwaku jimi koye no ona ono otu ne ho ade so no na okuaku nipa otosomiensa ana sabi wono sabedi ade na okuaku nipa otosomien na okuaku nimpa otosomiensa ekoye no na kwabna pia ne baaye na kwabna pia ekoye no na amoafo sey otosomienu ne baaye na amoafo sey otosomienu koye na amoafo poku otosonan ene baaye a wodane ne ho ebra ye pagya wo mu afi apema hankona de okono nsia mu no wodane ne din eye no na opoku ampoma ode wono ane din ebedi ade no emma afemu no nso eye nana adoma jamra ene odi kan bedi ade nana adoma jamra firi ho no nana kwachewa premo ne baaye nana kwachewa efiri ho no nana mumuye na ene baaye nana mumuye na ekra koy na akua firiye ne baaye nana akua firiye kra koy na ye adufie ne baaye na ye adufie abreso ena sabi wotwe akonya no ho manso no ebra so na ne bedi ade no na ye adufie koy na akua kra ne baaye na akua kra koy na adra brago ne baaye na adra brago kra koy na akua firiye otosomie nu ene baaye ena sesei na ote akonya so se amoafo hema eye na akua firiye otoso emiensa enu nti enne esuminya enne amoafo abakosam no ahanom ene yedisi ene yehu abusu won di ade yehu won entam yehu ohine odi kan ebedi ade na ne yehu sebi amoafo nso eye bibi de boa santeman yeyi ne som a wode somye nam so ma na de hye bi eto sagranti wo mu ema wo man ne boy nyina echi no a ebra asante ekodenkyirasa no
obiri komfa no che e de adisem ba se omompa akoda a ya wo ne foforo motofo ne yemfa no enhye da mumu yemfa ne nsi akonya so na se na wotwe so no ye kobu da mumu na sa akoda ngo so tiase a na se kire sa asante ebedi ekon no so nkunim sabre no ye hu se na opem so setu no ware amofo de hye baako ne yefa no suma asiesi na wono so awo akoda ketwa na akoda no so ne yefa ne cha ene wode ntoma bo ne yemu wode ne ba no emma se wo mfa nye sanya nkomade no yede no kwa hye de mu no de mumu ne mu no ne na wotwe so no onko bu da mumu na akoda no go so tiase enti nam so emma akoda no echa omofre no echa mewu eno nti se ye ka asante abakoso ne asante nchechire nso a amofo ye bi pa de boa asantaman a eno nti na da ne da se ye ka asante abakoso mu a ye nyia amofo emfemfem mu no medin de maamefo se nyankopon hyiraw se da ne da wo kan ho na ye de abakosam no de ebesom otwede mpo nyankopon yadoma ebesaba na ye ba na bia na ye okurum ho abakosam ene de besom enti ya subscribe na share ma fofo nso enye bi nhwe makram